abrade abono obia abo akọ anim ya mboko kire wonfa bread ye mbre wo de wonfa kukuo no nti kukuo no waso wae bebere waba menim gene de o mitirem nti makasha bosom miensa no mankasha mafama omo mba fama omo nti wo de wonjai bosom miensa mba fama omo shaana kasha bosom miensa wo de be ma wo na wo mo susu ne nti sesi asa konta ne no ma na wo mo kan nti wo mo pa chese no ma na wo mo toto ba na bi nsa yi nti me no ya na me dwene bibi ho ya na me nti ase yo o she me se ye nko no o she makasha oba de opebu wafa paper waka ho anu wa ne pen wafa kiro minim de mbaye oh nti wankasha bosom miensa wa bosom se me yale mpo me yale we ya o mo ye nti amama adwundwin kula beto me so ma yale force ade ma yenko ye ko ne ye kotana ye ba bi ai chamba na waka no Wabako de obadikan mba ma oshika obadikan mapese wako obadikan ya ka na abuefu kana se oga ashe mijimi ofe koko de waba koko we me fede mbatu mete bag ba 50 first ma 30 shemu wamba wa fe wo se koko no waba de wa se manko hai wal wabua Obua. Resuma me unsa mu bebre. Yeah, resuma me unsa me kana. Yeah, resuma me. Da, achia. Aja do awai. Ma frene ma. Ajado. Kwaba. Yao. Kujo. Fantastic. Ai, awia de mabade dan de woni ajado kwara no baba ho. Ya tenashi. Makashi wa mam bosume miensa. Mafako. Na mada me fa me mpa no wadwene mahu shadabi. Shaman wani shawayesha. Ufede yese koko no fresh matitati bags sese me fe koko de waba no mbanya 50 wa ebebere na me fe dwuma de me ye wo no wadoso nti woni gadu kwara na obeka kire me se menko na makasha wa busum miensa ne mbakwa de yese wasumme mbakwa yese wasumme Musa menti wasem no muye ya ba wono aba be kasa ma wo kuro ya na wo se na wo twemiensa no wadwene ho wo sere na wo de to manim sai yi o momma ho bosome miensa na me pa o bo che no mama bosome miensa wo san ya pa san ya ba se bosome miensa no so kora wo nsan pene na wo munsumu enyenye bia mi bisa wo se afuo no me koka ho asem agie ya de ma ho no wo mu di utirensa ya nyi utirensa amamre mu no kwaje asase ana obi di afuo mawa utu tirensa no ema wo so tumi se wo kwa wutimi ne ka ho bibi wanyi utirensa ehumobura asem ene odo ene memani fadie nti wom di afuo no ma wate ne kwa wanya afuo hu di aware ma miensa wo ye wo san ye japade wo sirem wo san wom so mo gi a wo san ba bepe mpata wo sham di waka waka je me mantusa na kese wanimze amantusa ntin de opebia watumi wayeme me ho donti no mo ye wo saa papa si wahisi mi saa bela na woni kapere me na makase lo o ka so wagi on etirensa wuntimi enti Musa ba bia ade na ye chaase ye no ma ye mfa ne saa ne mfa so biem ne mom sa me kana sa wo so wunti a me kwa kobo abusuafo na ma wo de wa shuma na wa shuma mate waka kire o mo se me si madam afa me mpa no wadwene
I say opese wa bonu kwahia nti wa ba de wa basum me okay maka tro what na no ma yes ade me asem bi wo ho me fe me ho se mada me dwene me ho se akoko de wa so obatumi wa te be 50 bag first ma te 30 wankasa e say mbati 50 koda de wono wo so nyansen obeka nkyere me se me ma firi wo one body wa basum mbako anyes ade wankasa Musa na se kwa we kura kama kuma na dani ma kan kabi custom so the nipa ko pebi Papa be do my channel ya pressure Who is who? Oh, we're near Bessia. Yeah, Rasuma me. Ajabusa. Na wo ka se dia agro ko mu ana. Korawe. O na wo se ye nsumu. Shembe na wakanisa. Asembe na me maka na wasembe so na ko ka tia yadu. Ye ma tre man sa fa firi ase wo ka tre se ye sisi wuti. Ye nsumu. Me pato awari e be na ye butuafo no. Ye na wo ko ye tia ye nsumu. Me ne ma butuafo no enya nkola ma o. Ena de wo pe no wo ya atre yo. Ha? Ye ma wo se tre man se ye ba akra na ka me se kadana na fa no makọ. Ena jadu mutire mu no me se 3 months. Na ya 3 months ni akọ na ye twa se 3 months be so a. Wo sa the information for fraba. Sa de a ye nsumu. Be me na yen mini me fiefo amedan no. Wo bia ni sum bia de sumu. Na wo pompo be free aso akọ. Ni to nya na we re na wo ha. O de na wo se me yakola. Ma bishawo. Anoma de wo wiri mo fraba ko kem, o fraba ko ko. Wa ya no ma ben. Wa ba ha wa kashasha. Wo ye kwada. Me yako be me na. Me ba sento kwa nka mabu bo so nkro yese obi suro na ajamu so obi asuro dabi wo ma na de oye no ofi asai wo ye obi ma sam no ofi asai utimi nya obi awe wo ba wa ye se me ba na ye ntoko ajamu sa me de ntoko na firo bontro ba nka me no pia just yani utimi nya fees katire no free fi asai nko Wo shi makoi wanjina wo shi makoshirim makode shika be na mafafa na me fa ho be mpanifo ka se wo suma abre wande abre wo ko hwe na me fa ho be me fa wo me ni me fie fo ye mfa ho kura na da su de Allah firi ase ne ko mafa me shema nyame wo ye koda ma fa wo sam man ka bibia ta se fe wo ye koda saka sana yana pesa me nyini nu hia so na metinu wakasa wo ya de anya na me ka so me yakola ha anya hwe mafa me shema nyame wa ba fa me yire me yansa wo be gira me yire me yansa nim kasha o ko ni mu ngwase wo bia wo ye pani hwade so no wo wa yire no miensa wo fili beg na me kasa yo emre bi ba ebe ba o se rapture no mi donya me o de man kasha ma fa me nyame nka ba yedai ma fa ma nyame o ba yedai onko hwe onko ma jan o de o ye tobe o ha se ebe je o ka koda we obedira me manim wa kasha de wo pe anya hwe ma fa ma nyame ma fa she ma nyame odi o de man kasha ko kiro ma ba fa she ma nyame Monte Kenya. Basa yetu. Usuma me frɛ. Hey. Keke. Dia ba no no. Ajasem. Enkra ba ne se. Eja Musa se yensumu no. Koko no. Are. Se bredu se oba betie no ene ye ba beje afi ni sa iti yensumu no Afam. Asem na woka no. Ajamusa wo yare ana. Ha? Ajamusa ti no bra free se ebra kunti ase no. 30 bags of cocoa ska bi kodi no. Yensanka o. Emu akodi ma ya kan bi gum. Okaso bi abofra na adwe se ye wrafi. No se de ye yensumu no. Why na ware na yensumu no. Why na Ajamusa ware na wabusuan mu a sebe. We jare nti yensumu no. Susu da se je Musa be ye de wo ye. Hey, it is Musa opasa ordinary adwene ye bukata saaji kokko efi Musa mana. Adela sase we da na ekọ wan kan sie no. Anko be hu bibi. Eda ye kọ no kan sase mi. Ay brate. Akomko. Hwe. Ye nsumu no. Won ko market bags of sikaramra. Won ko famra. I don't say ukunu awunti anu anu no. Ntifu ni wa pejafo aba.
Evans apia kwame apia we. Emirike bi apia so mo odi ko fie ho no mo no. Enya asam ketua. Wo komo sa. Wa chese. Me ko. Na, what do you call it? Me say no be hum say de mete. Eya me kan wunyi ni wo ho. Ko me ba. Okoya ate, kwame apia koya ate. Okoya ate kakra. Ebi am na bonsa, ona koya me nko ha. Na me dwumi, se me no bonsa wa. Ne koya me nko ha me ne musa nko ha ahwe na ayi. Akobibie wo. Bo de me ntwen. Amentwa kwame apia. Yentwa apia ba. Na obesisu ena ntwa no antini yara. Me brother me say me yakwala. Wo de yentwa kwame. Why? Hey, you rub a wachi o. Oh, jai, me wa ha ho. Me wachi, ana de me ma. Na ye ni o. Jai, me wachi. Me kwa ye jamu sa de me ba fa so. Me wa ha. Raho. Jai, yen ko. Raho. Raho. O ti ma se yen no an. Me kwa. Ni ko mi fi. Se me ko te chero. Onko. Ni se me di bien ko bo mo se kun na ko ma kun ni pa kwa mboa. Yeah, so mame. Ya samu we kura ya me mama kura. Oba mo me yanka nkyere no ya nyina yanka. So betie dia. Oh betie no ntie sei. So wadi kan ne na aka. Ankosi aga. Ya be ka kyere no. Se bia me nko ame kan ya nti no wanti. Ti se ya me yansa nyina ya ka. Obeti why? Ya ka obeti. Ami we kura de ya me. Oh. Ukro bia de jemu so asimi. Ai baba. Ashana. Bade ya nu wonko mo kakra nti ka tanase. Wane me wonko mo. Wane ho na wane me wonko mo. Ye mi yesa. Makakiro se ama mampasha me fa no tuma no me hyamu. Ebe yi baba. Ebe yi. Ama o pese o de na no beto wasem. Eye wo yire, wana de ne bai. Eye wana de ne bai. Mesra wate. Mani shemme na mafane ba me se mampasha wafama na no watume hyamu. Baba. Mesra. O de mesra. Wacha. Shana maka. O de mesra. Shana maka. Lepa. One shole. Ama. Tu on shamdi maka. Hey. Wode ya wonya boni wa conform wa pakew. On de wa ye boni. Won se wa pakew. Mate shamdi wa hono kwanka. Baba we de nya boni. Na de see until na ma free. Oh say ka me ma dream na ani makoma maka ja kokko ni ma wo na yenko ye bebe. Won kasha che wo ye koda. Won fe bread ye mabre wa ha aduma de maye tam de mabaha. Won fe kokko no ise kokko no wo so ska wa bare. Asante fo wakase bi se kun hwani anichia meko bislo ye hwan a yenko ye. Wo de won so le bread ye mabre no. Mama ye ma wo mu nya di. Mampene matiko ko ma wie de. Akwala ya. Yenko sile me be nya. Won tie me. So wo mu pede ye mbatra shi ya wa gai kokko no mama me. Matiko ko no ma wie ma ya teska no. Shamri yo obia ya ka. Chara wa kasema ye. We de won tie asi. Ma wie chara ma kasema. Odi ya. Hey. Papa so wacho. Wacha dan mu asa. Twe no mbra na mi de o ne yanka nchire. Na de me pe mu aka bibi e wo mu. Hey. What's going on, Komo? I did ASƐM. Papa, ya frɛ wa anya bɔne. Mama abrefi. Na ASɛM sɛm ya sisi wo mu fi wa do wa no tum. Papa ye mpe o. Papa ye mpe. Hwe fie ho de sisi wo ho. Kwai kura ne kunu efa so wuye. Ye nte ase. Won nipa ho odin. Onam bibia anya no sɛ makoma na watwa hwe wawu. Isu papa wo sɔre ende me kwa abrefi wa ba. Ɔkyera me kwa abrefi wa ba. Papa bibi to ebe ye o. Ma mi ni ho. Ene yensa ni papa bi aka wo ho. Yesrew wu a ebe ye ya ti me pa chawo efie ho no ni wo mo nsam no ka ebe ya agi wanu fim adawo ma Na wo papa wo na kwa kwaji kokofu na amom
ne ba pani ne kra wo ho no kra ntumi anje kokofo no na kwa akwaji amom papa ye de esrewo ye ni maami bi aka ho nko ana aka esrew moya de se mo mame won ana se mutumi fo se moanyi ni mboa enya mo ye kan ya mo se traffic si a basket mi pa bense ho traffic si pe na basket pa bense ho se shu na bi ne se oh we di first on one ekro na green so beso mo na mo betumi fo mo na mo betemi dia menye mo na mutu mi fufuri mi nkoda brema du mi mpani fie so hello someone dia simple and short enyina pa obon ko na gogo ware wo so ko ware ko bebe me bi na ware na mo wona muntu manofo dio sabe obi ko no de eni odom ponso no enyim na mwetem na o se me buta so me ka chon o ga se mi wa o be se mi wo mo sare ale bata sare mo ko papa asam na ya ka kire onu de ya kan na ya ka ye ni obi aka wo hu yo papa shebibi yo aze ko do ya ka so o de jime wa jimi kura de wo de won se me ba bia wo won se me ba bia mo ma ba ma me won nya futu mo ma me won sa mi hwe bibi give me your father mo mama kan kwasa sem fine case apia dia wo kanu apia ne kanu no nenso munya abutre emfa mranhye wunsem enye na emfa bim kodifo so de be ma police fama police na police fo ne nya de ene ne ndi efise me mema ne mo sisi so de mna ko hye wunsem na wo ko plan sisi o ma me da msuo ana so de ko plan efa ne sai musa eda ye ni ayeso eti misraw apia nya abutre me yembe ye hwe ha saa o na wo no wo ka asem no saa no same no metena se na mankasa kora no a ekromafo ne be fa me sai be panyini mi ameda mpapa ma no hwe nipa papa de meto no mapa ni papa pia stadium menye ni pa to saa na ma ha na papa japade obi afa ne saa ensi da meto nyame mame asem medema police na se omu delay ni a mi am fane another solution say problem there wa be find solution to it me ntwi mame se me ka se metwe a na li dada o me ne be ya de o no be se me na me ne yes ade David tani ya ne ya me nya ni bi ni mo sini o he no ha adwene but ye be ha no pa on timi nyo bi ahe David ya ma ya wo kan nya ne kanu wonya isai na me se me kame ho a ye me bra ye no kura isu ka bi kira ho se me kame ho a me bra ye no isu musa no wo yana se me kame ho a me wiye woni ne yire mu nyina me wiye ni padua na wiye woni ne yire mu nyina na ni nwie be kura ni mame enti uba we pa sabi nti adwene ye de kanya se muto obi kofi je na obi ato o papa ya pade na ko ya negation uko wie nipa ne bibia anya another problem na ko fa ba na se nipa na wo ha adwene se me wie ni firi ho a na to ndwae chesa dia meka no ontie dia meka no ma me nipa na wo ha adwene se me wie ni firi osisi anya so wie na ba me kan o bras na me nkasa chesa dia meka no ontie intie se mame no so me dia na me de mame no na ye wo fi ha mi wi apa pesika 10 million wo ba mi di ma ne ka sen enye 2 million 150% me so me dia no ja musa mame no me nya na physical tia no bo nya me di nya no onya sempe ka nya sa onya sempe ka ene utifia wata mo papa 10 million seconds what the amanaka 2 million 250% no achievement me boa ko fi aje hwe de wo ye ni yo na su yan san yo asana akwaba eja ekura boko dia boko
Mena na meto nsafre osebra. Enya bone. Eya nsensem ayekoso efa ukunu Musa. One ni fie wura emma no ntem ne yire ntem no. Asem na ya atwe akwa akire dudu. Fere ukunu na ne ntena se ne kasa kire no. Onya yafu no ma no. De odi na de benkum na gie. Eja ni moti ase. Ena oso ope hwesoni. Ena wu Musa wu nuanom de obrɛ me nam de okokoma no. Sesei ni moni hobiem. Ne ma ena sesei wo ma besi nanan. Wo mo so wo mo gie afuo no. Ya bona mpesa wo de bema wo mo. Ade no so wo ye dan a entimi nya wo dia. Pa na wo ba bedi ye. Sesei de wo bedi ne pa na wafiri ho. Ni pa foforo aba. Wo se fa na de ma no. Ade pa na wo ha wo mpesa wo be gie afuo no. Mesra wo ne nkasa. De sesei akwa akoduru ama mani abere koraa ne se. Ne ba kwa me apia ono maame ayo madwene so omode asem na okọ ma polisifo ye ba ba chiw fere kura ha uti anye ya ade enche kura na ugina court me na maka kire omo so omtwentwen so na me fere na me no wakasa na wabo okuna made se fo no onye mu ma wo mo pani se ubeye bi no wa me ye ni nyina ba bi a wabo akwa akoduru no eye anu nti na ma me to me safere pani me dase Baba Musa menene kasa o. Menene kasa we obiti baby obakasa me nka hwe nkyere no. Ana meti wasa na mehwe no. Nya sa o. Maka menu musam bia. Onya afuo ni ma wo mo. Ne yenko. Esere mo na yefire. Eho na wase yesa akọ. Maka wasida. Oh. Pa na aba bedi nti obedi pa na se wo mo ji wo ma de. No ani se wakọ o baby. Makasa. Oh, nya se bia menka hwe. Hey. Eja Musa pa. Baby asem no kono. Wan hwe ya. Me kan de bia se obo ade nyina no. Obo maame ene papa, omo na wo akwada. Nyenso ya wade ba ko pebi wo ho. Ende akwada na wo ne maame ene asem. Asem bia ketwa ene wo kese. Nti mesere de me kan kire wa ne se koso ane nkasa. Mpani se dia wode ne kana ma woni yine kache ma se aboa memi ntim mefre ne nkasa wona ne da sori e na ne kantirim sem koso ane ne nka se dia asundue beba asomiri fidu anaka na manya ba bi ada asem wetwa apre kone apre ba ne ade nyina penten kwa amiti nyina no e be firi me so se bia anya hwe ne na meme so na ne nsa kan afuo no nti ebodi bia memi din bata ho e na ejadu wetwe me ha na wetwe me ha mempene sa Onyem emfo ma de ma omo na tu nkotwe de atwene nti me da se bebe ko so ane ne nkasa kwa me bona mane mate o se me chi ano pa yo me sere kwa yo oba de nka o ale se ba ka se se abati ubejina aje Ebeja ache pa. Asase nyina mu jina mboa. Papa asase nyina yijina. Good. Monya hono sadia. De mo atene de mo hu bia saa na be kono. Ha? Efi neko. Mo maame abrefini. Oni baba mo maame. Mo mfa na se oye mo maame. Na oye mo maame nso. Okay. Baba yin we aduane bibia nso manya biedi mo atom se manya maame nti mo ni problem baba bi se nkore me mede zoni mo dada pani ni na ketu emi ni o me jara kwa ba dise na Papa Yo papa ye do wewu ntemu ende do be yewu ntam me kwana me ka asem amansa na ehye ho no okurafo ofra tuntum e de abeda ba ma achi kra de me woma efi anu mi wo mu ena papa tu ne ni esi wo na okoba ye ka kire ni na wanti kwakwa What's that policy?
ye di enyo. Ya wo ye enye. Okuneni ya ode na ba be hye dem papa enye. Ni kunu wo ye kura ye onya afi papa. Nka be fa na kwose tie ya ne so ana. Ne papa ne ya wo ye nye wo be katem se de me ye nye. Mare. Iti manya mu maame ewu fi etitire de a ne mahwe mu a me bia mafo manya oba be eto aso ama mo no mompe me de menya bia nyemboa wo jo ni bra wo ni bra masana matedi na mehwe na menkasa adete nkura e da meso omro wo be ye mobo me mu se de me kura me to ma wudi me wona to ma me di na ba na we di enye me de menya bia enye ni ma de edemboa wonya mpuna eye sansa we ya bema esunye ukuneni we wadi me kura ten we mo ya mo so mana na me bo me bra na mo challenge me ana manya ma de bi na mo ha ma adresa se mo tu bi fo ana se mo ma me wo ne papa obi antu na kwa tu me fo wo be tu me fo nya wo ya ne na enye ne ye ka obi antu efi na ko ye mo ma me mo pe o ye mo ma me o ye me yere so what you say sana ina etwam idura nyima na wafa na akora do sese me be wo wachi ti fa se otrim se o de ho o nya chiri ba we do be wo pension baby na papa me fiti e do na ba me ti papa be wo wachi anya ve me wo wachi a na ja wo se si me wachi ntamwa nga ho de be dware man sese wani afi weti me dware no so na de ko school na eza me ka wo de wani aje o ku pe chiri ba we wa ba ni nji mo na nye mo bu fu e mo bu fa mo so ko mo wele mo ntumi am fifi anko papa okuneni ti wo ja wo de ya tu frifia ja wo de ko ya le dua ne man ko sida ko wo ti wo tren bra ba ya bra boy ya na wa papa ko so ko fa na se wo ta mo papa we da me che na gbo okuneni ti no ri ode e chi de du so ya me ko aba Esho ma bibi de echi mama no kwani so bi esho uza kwala tiabe o boys bi de esho echira bi fu aka sara obi atam ugo ko hu obi kura twa de twesi one side we wi fu obi o yanya de sa engo fi o se de bi eje engo fi Menko. Sese. Menko fie. Akua so agya sa no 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 ewia bo ewia de enko aso ko dinti na. Me se menko fie. Se dinti na enko fie. Oh. Ana wi fu asem na mka na mobo. Ande me di betwa me keke yenko fie. Wo de bia yenko fie ne makọ. De bia yenko fie ne me di wachi ne yekọ. Odo papa koku asase dada de koku asase so onje da. Na onye sika hweme. De bia koku asase na oda adam na me di wachi sa. Akua. Ese wo me na wona mete na koku na ne nete. Ade enkomoni. Koku no ebetwa mu sen. Da bi o me ne wo nete o. Na so di koku asase ne ba me nim be kan. O se sika. Oh. Akua. Dwene me ho as human. Ne jai koku na koku no ebeba at least okura na ayo ba me na oti. Tinka at least shemi nkran. Be me na entwema ne mfa koku no. O se ojiwu papa koku. O se wo bom machi fantoma twa osisi na eta machi ne jade ye na koku enna mu aye kwakọ dance koku abem. Awiana na ye kwakọ no. Aye ko so ho me nyina ye oki no. Koku abem. Koku obam be ye den. Na awiana na wo kan no, awiana na wo kan. Da bia me ba won chen awia. Ne nti da bia ba me chen awia na ye nkọ awia na wo kan awia na wonya den afiri. Den ya na wo zan. Oh, chai. Endra kwa me ba won chen wo da bia koku asase. Koku asase embada. Unje da na me so manya sika ne bia di. Papa wi ye ne. Mekua. Jade wo kire na me ankasa no koku na abedi mi nchen anka maseo. Enye me na maye madwese me fa koku ni mo na so obi na esi mi kwan. Hwesuni no. Ejamusa no. Ono na ye ase koku asa bi na o ye long bi. Obi antimi nkire hwe me na me papa ba payini. Obi antimi stop me. But as hwesuni no say ono obi ya ade kra na enye rushing. Me ana ase da bi unti na ase me ye no rushing. Ka o se ka metimi ye de ne fa no mra kwan so.
nya by force so no bi adwuma kwaya so ontu yenye ne sa at least o me ni din komo ke kan se mi che no watch anyanto we sa na me bufu sisi ase dia mbo na ma obumfu na no kra na America no watch I mean che so ye na wo ja asase ne de be ba me nya bitafre ti asase ne de be ba but so o me timi ko ya wiade no asase de ba de nkomi nkwana asase no me na ma show bo se meji koku asase na fi ase me na okay me papa koku de wana betima fa obi antimi fa enkona me ko gina chiri na me ye de me mo wiade wiade na de chen bibia me de wiade na de bia wiade hwe oba kokwa nkasa de me ka chiro ne momo no na no pa momo no na anwumre awia nko eno hu bibia bi yanko me na me kwa me nko bi mu na me kwa friend me fia me mba bi because wiade na so na mi ho hwe nko bi em se so say ska me ho person be say ska de me say me say ska ho madaze Oh, na uko ni. Uko preachero ho. Na amasa wawe. Andra enimra amasa wa pie. Ena wa mbefie no. Mi pie na meka sa amasa wa che no. Amasa wa mbafie ase. Wa mbefie. Na me so me ba yen me na mfo no so sa oni osusu. Na oba no ofaramfo da be osoro kra da be ono no opia akoda wonte a wa mbafie. Sisi akula ne ya sesa ma madwene ho amenti ase. Mami, ka kire obaba ne se, ma ne nyane se ne papa wunti be ma ni fia o. Ano kra de oboa. Me no ma metima en papa kura ntimi nyemu ha. Ka kire no. Me control o. Senior ma me control ma ne nya sare ne kwa no maga no. No fa no ko. Ono no kra no soro da be. Onyini da be o ye sade be. Baba ba to me ha. Ma se wa no o ha adwe sa no. Odie o pe bibia hu me fontaine obra panyin